Sir Otumfuo Tankese Kantankese say, Menane Amakwa Penny, Menane wine to clear. Nananum Ebekwa Akon, Nesse Adwene, Efrin Suon Eba, Nesse Obepu Fita de Nkunim, Nemom Upumoja. Nyansapo Tv suni yamamu nyina makwaba eba yakasa mfonyine iso na wotwetwe mu no yeba Manhyia ahemfie ba yese da sibro sebonsu bretu opiesi ana owa Asante mampon se Manhyia otwa nananom nsedo nananom ya amamre ne amane ahodo a ye ne doti ye Nyansapo ye de ho amane nyina babesom wo no na Asanteman entena asefri se na nananom abutu nkonwa nyina da na yawade etwam anasa na wotwe etwam no Asanteman etena asefri se doti ye no abawieye enadai enso aye Kumase Traditional Council ne senti no opem so Otumfuo Osei tu ababiu obetena se ama nananom ede dwumadi ahodo ene nsem ahodo aba betu nanim na afei watoa so enti abusua emprempren krowura Asanteman wura Otumfuo Osei Tutu ababiu Asantehene ono ne natena nkonwa ena ato santene nananom ahwenkwafo ene afei nananom a eta Asanteman chire sunsumu ne hunamfam nyina wo mo ba no abetena se enti ene Nyansapo yaba se amane dwumadi ahodo a ewo ho no ye de beso mo ene nso aye wa ha enti eho behia se yebekọ na se ebenya kuo no ba ko se ebenya wo nyina wo ye no wo mo adi nkomo ahwe abakọsam ahodo a etata wo nkuro no mu no akire mede dia so na ba Kofi Mensa Abrampa abusua yenkwai na yene nsaya ahodo a wo ho wo mo abusua na ku ahodo a wa ha besua no enkodi nkomo afei enu akire no dwumadie no de aka nyina ye de beto amaso Nyansapo TV so aha eye Manhyia fikesiem amane na de ba ye eyitiawa nananom ahodo bi ebe ye nsuaye nde yewura de otiokra wre ne bra nguma so Otumfuo Osei tu abebio obetena se ena asetena no eye Kumase enti ne ho behia se yebeba nsuaye ahodo ne amane ahodo a wode bebo yewura no yaba na yabedi emu nkomo emprempren Amoam-Akyease ena yene wo mo abusuapani ade ahia wa ha yebedi nkomo afa kuro no ho yahwe adedie no mu anasa ahensie no mu na afei yedi nkomo afa ene nsuaye no ho medin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa ohina kwaba ya eja boko de arade adom wada ma bebo dia ma me efrem abusuapani na Kofi kakari Amoam-Akyease abusuapani kire yen bia na ene ne da wo bi kura tedin Amoam-Akyease wada ma kire yen mu firi hen Amoam-Akyease no ufri abrim no wamane abrim kanyase abrim na wamane o mane a na woko Akyease ti wonkomo na ne yebedie yo ohene yemfam firi enkyekyereye fa ye wura bunum ma yenhwe abakosema hodo a etai amoam kwan ye fa so nya din no ene afei enema hodo bi e wo ho bia kwan ye fa so ma Amoam-Akyease no eba ye yefiri asomanya atasema so ti yefiri ho no ne eba akomantri na ho no na ewuwuwo ewo ho enti ye nananom ekọ atwema manso a yekurom no ye kan din se emumada isanse ye nana amobaya na mu baako na oyemu enti atwema manso ne ho so ne yetuntwema tana efere no atwema manso ntwema ye de kwabochia kwadan yo enti eho no djuma na omoye no ho no na emu no na emum mu bi emum nti na yen yebeto yen de ne efre ne mum but kasa no pa de ayatwema manso ho ne ho no ena nanum etransa atwema manso no omu firi wo so omukọ ahoyo nti wo mukọ ahoyo no enum ko duru baabi na edua bi esi ho ye fe na akyen enum ye se ne yentra akyen yase ena omode tra akyen yase na ye nana wodi om ne fe nana amoam enum se ya to akyen ase dia yamfa no nto nana Amoam-Akyease ene benya
Amoam-Akyease nti ye nananom nom ko saa na yekuro no na mamre ne din ene nasechire da so enso mu chifri atasma so yen atasma so ai ana ye ba akumentri aha nti enum ene nanam tufo ne wuwo ni ti awuwo ni ti ene nananom etuba saa atwema manso ohene ti yenhwe akyen dua ena afi nananom abebo sesen wo ho ama abedane akyen saa bre na modoso se ne saa bre na omonoso ne bi ewuwo ni ti na ewuwo ni ti na ewuwo ni ti eno mutu free mentre ho bae nti na ewuwo ni ti na omonoso nti ena na odi wo mane efra amuom aha nti wona di woni de won bae to ne mamudi si hene yo eti yahwede se yenya Amoam-Akyease obi a wopem ho panyinsem a na opedin no kwan afa so ba ye bia watenene wadama yehwe ahenie no so emu na ahenie no mu no omo bae no eno mede opanin bi a ye frɛ no amankwa panini omo nuanom mo ba ko a ye frɛ no amankwa panini se woni wanim no ono nipa odi hene ono mo nyina ne ko saa nana Amoam ho ni nyina no saa oka ho eno mo de amankwa panini edi ehine di kan eno ye bra na nana Amoam na firi mu ana na nana Amoam no firi mu saa mre no firi ano onye ohene dabi no onye ohene omo nana omo ankasa ti amankwa panyi no eba ye no ena ye nana wahen topia ono nso ebedi akonwa etoso mienu na ono bedi akonwa etoso mienu no ena nana adunya fikase on the first onso bae ebeto aso ese enyamiensa na ono firi ono na efre nana kodwoboaten na kodwoboaten so eba bedi akonwa no efiri ono na ohini ba akonso efre no Kwame Amoaten aha zenum onso eba bedi he ena de otoso me efre no Kwame Juma Kwadwo Juma de otoso bi ma ye nso ye Kofi Poku afi nso no afi ye wo Kwabena Asampo Kwabena Amponsa ona we obi otoso enwotwe aha ene wo Kwabena Subunu ono na sisi ya no ye bra ye obi swai no wode no beto na konwa din wode be ma eno ono ye na ko bruce yo toso nkono no ono na ye de saa akonwa we a ye besi na ede be ma de oba bi swai na ye firi ono ne ye ba na adugya mfikase second ono nso so ye wona na adugya mfi first ene ye wo second enti obeto adi ni so ma misa ade na wo mo adi kan ya abobo ye ni nyina no se obi adi ni din na nam sanka ye nim se bia nana so masi ya odi kan nana so masi otoso mi wada ma chemu ma mehwe eno no efiri nana amankwa pani ebaye no ye nyampa kwa pani otoso mienu ono so bai ene ye benya anadugya mfikase a odi kan ene ye benya de otoso mienu na efiri ho ba no obi adi ni din ene bae atopia no so ye wodi otoso mienu so bae iti se yaduru sen nti se ba bi yadu no yaduru nana adugya mfikase ono otoso du nia okoya ye beso afeno besuai eye nana kwakudua awono na okọ ne krachia edu ba ko ne yenyan nti de obesuai toso edu mienu nti sa edu mienu no na sa din wei ene ye de ma tene beto edwa e wo yewura nim ohene ye din komo aya na ye ka kire yahwefo se wohene bi ti apatem na obi ti apatem ebinu ti ase ene yenya akwanya de unsu sa kire mu bie ma ye apatat mutena no etese yankasa apatamu tena no eye te se akonwa bi ato na yepo bi ahya anan na ye de sa nipa no ebesi ne akonwa na to no anan ne friend apatamu tena se oba betena obi anam ba abetena obi anam ntine ye ba se apatamu tena no ye be ho amamere ne amane ye
Otim no mbaye ndɛn ɛno an sɛ bi a mo hwɛ sɛ da na mo de beso ane beduru hɔ ana bibi foforo bi amanne bi wɔ hɔ ambɔ ya ama no sɛ ɔba bedi ade nti adidie mu no onya ba yewura anim na onya suai ewia odi tumi no ma no no so afra mu wie a afei onya ba asuai oba bedi ade nti wadi ade wie no afra konya afei na amamere ne amane ye ko yekurom obusuan yakoye amamere ne amane ewo ekurom Amoam-Akyease nti anayai yakoye amamere ne amane ewo Amoam-Akyease wadama Amoam-Akyease said the wasi akire mu de eye be 18 something asem na wo kan you 500 years ago na akwa bedru ni kurobia wonsem ahodo ahinta ebi yesunsum mu de ebi ehonam mu de bibi wo ho na eta kuro no achi eye daboni bi ana niema ahodo bi ana ye free se eye adwuma na nanom breso Amoam na mu bi ne wo daboni bi te se ye wonsuo bi wo efre no esuafra ye nkomu fiada esan se eye daboni nti esua afra aha enti ye nkomu da sanananom ebekwa ako nese adwene efiri nsuo no eba nese obepu fitade enkunim nemom opu moja e kire se ekona mboko no mo bedi nkugu ohene kire mu kire ye oduru kuro bi so a wo mo wo ma konfo obeya amamere ne amane ahodo a fei wawie no na waka chem so obi aksa mo kono mo nko mbedi nkunim ebi amonko munni nkunim ana munye se ansa na modi nkunim we de enye nipa adwene ya wie ya esanse eno ene asuafra no eno ena omudem aha enti se edu se ekunbere mu ba okwa obepie se okura opese efi omudoso obete bi kura timi pie ye beto ye ebehunu ye no bi kura oba na ya awa opportunity ye ankasa yawa ye te se yawa bi na opportunity opie bitim beda na obia ehu nkuno dabi nkuno ya nwi muso nam ensuo no eti wo so pomoja no kire se e kire se ekona mboko no mo bedi nkugu mko ko mo bedi nkugu mo pufuta dia nkunim die de ye beto ye ya ye nananom wo behu bi mi ambe hunu adwene no be hunu adwene no bi aha ne mom se epu moja na se epu de ma hu bi ne adwene no da so ho ene nsuo no anamafo abai no okohwe nsuo no sisi a ore be ho adani abutu mate ohene ene ensuaye wo hoi de ye de ni bedi akira kosi bra de mode ni besuaye wie na afei etumi atoa so dwumadie no wano oba fie ne yebesi hene a ye wo ema hodo a yese ekobo mama ne amamre ne amane ahodo fa ye famu kakra bi mu ye ne sen na munya ne amamre kwanso no yebesi hene a ohema ene abusuapani eyisie oyisie wi ane ode wakɔkyerɛ ema mpanifo a ewo fie hema ene abusuapani ene yisie ohimani ya no ade adma abusuapani nti wi a ne afra ma fie mpanifo ni nyina ne ade akɔto mu sɛ wahini we nipa so masi ene yayi no na fe ema mpanifo no be dai omo se ade o ma kyerɛ wo mo no omo gitum a ene bi obi mpa na be ye manso so obi mpa na be ye manso sana mode ni free man penifo no mba na abusuani nyina ahia ye de na be kyerɛ badwa no ne abusuani nyina Amoam-Akyease entomba asem ne yeken aduana atwa brad aduana awusua yegusua ne na kakari di nkomo ohene wadama ene ye entamka ana anye no antamka eno na broni se ye oat
oath of allegiance. Chiremu chire ebinom wɔ hɔ a ya wɔn mo te ntam kan anase oath na wɔn mo fa no kwa ebi kura free said ye no adi nanso we de ɛyɛ ntam ka ɛyɛ duabɔ ana meboa de amamre ekwan so no ye no ba hemfia ye frɛ no nsuaye na o bi swaye no wo gyina ye wura anim na o kantam a kyerɛ sɛ akyease akonwa na o bɛfa no wo bɛdi kuro ni wo bɛhwɛ kuro no o kantam ye na nanom o bɛdi so akɔ o amamre no mo hyehyɛ ye nyina no wo bɛdi so nti wo ba entam na wo ka no ɛyɛ ntam a emu odu ntam emu odu nti wo sɛ ntam na wo ka no wo bɛhwɛ na wo tietia ntam so Otumfuo anim so wo ka ntam na wo tietia so a na kyɛ wo yɛ anyamane wanyamane nti ntam na wo ka no ɛte sɛ deɛ amamre mu no wo bodua bi ama wo asɛnea we de wo kɔ no ankɔ ne yɛ benya wo amamre mu no ye wonana no mo ha wo mo niema ɛsɛ wo ye no ti nipa bebre timi kɔtena konwa so a wo behu na niema bi ɛtoto wɔn ɛwɔ niema ɛsɛ sɛ wo mo ye a wo mo ye we fridi efri wo ye abusua pani one na ahema mu di hene ɛma ne ye yesi hene wadama wo ye hunu bi sɛ wo bu ho obeba begina ne hene anim ana ne wura anim akantam me wo hena somasi ana me din dia somasi me ka me wura ntam se me de pepepe ye nokredie ebeto adwuma me nananom aye so se ma anya me to ntam kese mon wo ye busua pani aya na enu akiri no eye wo mon ne ye ena ma yetimi tu wo mo firi so ana kyerɛ amo kyerɛ wo mon teteye mu no ena ankoye nia oso wo be ye no se wo ba na se wo anya busua no titiri abusua pani na wo hema etimi se nia wokosu aye no se wo anya yetimi mu akonwa akora etimi bɔ BBC ne yɛde ho amamre ne amane ba ye wurani mu a wanhwɛ ya obeto entam na wo kan ye no nti saa na amamre kwa so ne te nti unya betra konwa force ye eyoyo sɛ ne waka no ɛde na oba ɛna obedi akonwa no so a akonwa ye pre nti so nsa bɛka akonwa na fanu mi ni nya do wonya ka wo bom na man wo no ontam na wo kan ye no eso mmra se wantimi anka wo mo ambom na afei ntam na wo kan no we suare tia no we suare tia wanhwe yi a akonwa no entimi enko na wie nti basa busua pani no ohema nso asotwe bi ba mo so ne yeye woni se ye bɛfrɛ no ohene no ye bɛfrɛ ohene no esan se ohema ne busua pani ene tai akonwadie na chi ti niema bi kwa ye bɛfrɛ na futuo bi ohubia no ne ye de ama no sa umamfo osisei na sabe bi eburu ye woni pe bi wa ɛhɔ a sɛ ne wo kan ntam no wi okodura na niema adane ne mom sɛ wo abusua pani ne ohema no hwɛ na niema bi enkoso no wutimi frɛ nipa no ne kasa na wutia no so wotie dia a no sɛ ahenie no ɛbɛkoso ohene ye wie na dia na mo hunu no de mo de ne besua yi mu wo ye abusua pani niema bɛ na mo hwɛ ye bia mo hunu bibi so nko mu sɛ asomasi de ye de ne ba ɛbɛboa ye mprepi no yɛhwɛ nipa no sɛnea nade buo nade yɛ esitie na sɛ ɔpre bibi a wohwɛ sɛ abrantie yi ana ɔpani nipa somasi de akonwa ma obetimi abu ɔman no mpunto ne yeye nko na yɛyɛ hwehwɛ nti akalisa ne ma woni nyina na yɛhwɛ de akonwa na ma saa nipa no nti weni hu ni sɛ ɔyɛ abranti bunu obetimi adi obetimi ayɛ adwuma pia ohene yɛ de tɛkyerɛma mpro yɛ de kɔto hɔ dabi yɛbɛgyina wasɛm yi so na yɛsɛ ade yɛ adansi de na kakari ma me no wase dase bu asɛnya abusia mimi din dia sonaba Kofi Mensa Abrampa mene nana kakari Amoam-Akyease ya ewo kwabere Kenya sempotem ho wufre bremu a na okoho mene ne din komo wo ye fidie so ene abehia se akonwa atɔwo wo mo abusua ni mu ana kuro ni mu no na nanom ne atena akonwa na ahema ta akire
na afei abusuapani ne nananom nkaeɛ ɛne kuroma ɛde akoma korɔ ne adwen korɔ ahofama ɛde ɛbɛpa wo bi sɛ wɔmɛdi so ɛno nene ɛho aba sɛ wɔn de wɔn yakora ba Manhyia ha ɔbɛyɛ nsuayɛ ɛnɛ yi yɛguso aka sɛ wɔte apatam ɛfiri sɛ amammerɛ ne amanneɛ ne dwumadi ahodoɔ aka ɛwɔ so wɔyɛ de kyerɛ yɛwura asanteman ne nananom no ɛnwie pɛyɛ ɛti ɛno akyire no ansana yɛagye no tom sɛ ampa de hyebranteɛ yi waba no ɛneɛden ɛne pɛpɛɛpɛyɛ so enti ka yɛ ho na ne nsuayɛ ɛne nsɛm ahodoɔ a ɛtoatoa soɔ wɔ Manhyia fi kɛseɛ berɛ a yɛwura Otumfuo Osei Tutu deɛ ɔte ɔkra ne bra nwoma soɔ santeman ɛde hwea santeman wura santeman piesie na yɛmfa no nyinaa nsom mo Nyansapo na wagye so sɛ yɛsane no badwembam ɛnkɔ baabi a yɛbɛhyia Tuba Jami Madaroma Mbetia ma Yewrati na Asantehene free mu Yewra Daroma free mu CC bi ya kama edu se Appiah se bi obi abena bisu mitu na Asantehene ene abusua ne chance omu yi bi ba asampomfie ene be kire ni Manhyia ka ho me de breche Yewra o ma me kwan se me fa no kosi apeten amane ene amanre bi e ho fata bia Adaroma ne na nanu ma refo aye ene de neba ya ba be se Yewra so man kwan ya se bi a chire Mira Monsieur Bru, so the only bar some point said no. So a chance, Adaroma, Edia, Nameso Eba, Bread Bar say, free Mono, my head to 2 BBA, come. Bring you a say, Bobby Puamono. About penny, Nebus and penny, Omunia be the veteran, Manhyia Quaso, or by a mamma, Quamodi Kusia Patem, and another man for the SOB, Yomaye, and there, when you bar Adaroma, then ask a hold Jaha, Chasima. Nimpanifoni na busuyi na so dom de naba omusiri so e amanebu ma do bae ka cho se de bia no ba chimade a omu ho so be so kama jo se no hu wa chimade de bia boko ahobazi na osu to se sebe sa na ba to aso se ma omde be cha e pe no se ho di bi no so sumudio se Ebenezer no o se Akyease ayo he ba sampo he kru so na be ma de Akyease no ya Akyease di kru yom so na Akyease di kru ana se bo no ya Akyease no ko yi no kudua ono na sampo he na ba fudo na se yemi jana ma ne kanu yom se peja no ma ne kanu ho na se na be ma se bi bia o ye biara no bona sampo he na ye o so o no di kan a se bo kudua no di kan so sa una to su bi se o se o to su bi no a o be na so ka o se wura no ko pe ana sampo he unya sampo he be bia o se bi bia si ho no a o ba sampo he na bona ma de ye yom se bi bia na sampo he ja o bi bia o ye bia no o na sampo na ma de ye o so eduba ye ba che no we so si tie so on se sa o da ko ba se ba so bi kama yom so de putu ka kra no de ma wono ahombrase ni buo no ka kire wo se wo de nyane foforo achimade oba sum o hwe wona da anya mencha de se be ba ya se be si na ta poezo a ba che no se be ahombrase no ano hwe so a o de ji wo e be sa na fa sa ahombrase no a ni buo no fa ba ka na sa poezo na ba sum se na ma de mo sutie Yom, so some point now within that day. No one people are chances. I yes, I chances within that day.
no pemwa ngokudua no yese sebe beboa na nso na wodi ni ho wodi wodi na ma se bo papa ni no hirem so abere be pija no wati na boa na ma chase pija na sebe bia yi ba yi bia na ai ko so wati yo so de roa na no ti se ba ka choro fa sa wati Ousu subunu ajima otosu mienu. Na bibi na mesi mincho preja wa ha. Ndi shiatu. Ousu subunu ajima. Swati e futu a nananum di amamu. Titru yeyura aka chewo. Eno na esa kodi Yesu ye ene kete na odaso. No na esa odi ye juma no pa ewia ene anadwo. Yura wasi de ompe ene ahomaso. Ambrasie ene ohwe furu ho. De ma ohwe furu ho sese bi bru emra na sabe we abemo a ono a ne pagya ho ene ayo kwempon. Onti wo fura sampon ho. Bibia hu sa wo sha sampon ye mo a ubedi nachi na na ba besom. Bibia wo ye bia yura se fa ba sampon so na dia bebo manwe na dia ba besom. Yura so nu ni ma o sha ko se anochi komam odo na nanum tu chew. Bedasi Prigaha Edisiatu Osei Otumfuo Tankasiwa Sana na ya wobe Metuka fukupa Machira machiripa Ofrema mopa Ofrema luya Ofrema na yu Empo nesuma Meba Samama Namdama chichirena Otumfuo Israel Otumfuo Tankasiwa Kantankasiwa se Mena ne Amankwapani Mena ne Wayentopia Mena ne Edu Jamfi Mena ne Ousu Kodo Subunu and Munyama mi Radia Shemi my final crack and let me say I'll sumira and a pow a real and you real and I do the soon with 2 mirrors.
Abusua Asante amamre mu no se ohene yensu ayewia ehu hia se obekwa akotena se asetena ne nya abonten na mmom ba bia woso aye no a na watena potom no akire no na nanu bekwa akoma na kwaba na kwaba no mu no eye bresuo de entia na se bia no wakoye hoho efiri se nene da woso aye se de Asante amamre kire wo bo bifia omo akonya tena so na nu akire no wa mansu anom no na nanom ye de kan wa ahenie ni mu no bema wonsuo na eno ne efre se eye bresuo enti se wahunu se nsuaye no akire no na nanom akọ ne nkyɛn bi akɔkyea no ne ade wo mu esuaye nyinada na nanom abɛmo makɔ aba ɛyɛ Asante amamre ɛne amane Nyansapo TV so ne guso a na ɛhwɛ ɛnɛ edwumadie no abusuafo yɛdamu nyina mo ase sɛ ɛnɛ mogye brɛ na Nyansapo kasamfonyini so yɛbaayɛ eba bedi nkomo ebedi ye ni nyina na ye Kumase asetena ekoso ewo Manhyia ahemfie ya wada no ohene tena ase nene na eye Kumase nti na ebehia se ye beba na niema ahodo ne nsem ahodo ewo ho ensuaya ahodo ewo ho na nanom nyina etumi aye ama ayeye ene baaye na Amoam-Akyease hene oba ebesuaye ene die ne din ede nana owusu subunu agyeman ye otoso mienu enche anase mprempren a woso awie ne de amamra ne amane kwanso no yebeso anana ewo apakan mu na fei dwumadi ahodo aka bia nananom atena konwa ewo Amoam-Akyease ede atoaso na bibia aye kama eti na de yeba na amamre yeba na amane ya hwefo da ne danse ye kyerɛkyerɛ mu mamote Asante amamre ne ho akade ase no enenso yeba ebesom oburu Nyansapo TV so ne abusua medin ede asonaba Kofi Mensa Abrampa yegusua kosi brese nana owusu subunu ageme otoso mienu obetumi akọ eya Amoam-Akyease ene ne da edidi so nyina da na afa amane e wo hode abo ne kuro afa wakọhye ne kuro na nuanyam na nkomodie nso e wo ho a wose ene ne die no ye ne no aka amane nyina awie peye yeda mo nyina mo asese ne mo gyebre na mo hwe ye kasa mfanyini Nyansapo TV so ne asonaba Kofi Mensa Abrampa obo ade ya adom na ode ye nkwache ye ne a ye besan so ahia makra Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tonte ye no nsa na ye fa Nyansapo
Aboa ntakra na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa. Madawro ma ntoma ye fe ni din de sey. Ni din de Obama. Akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam. Se fanfam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame.